be hu se ade we pa o se ka me fa e nifa na me gya bonkum no ti wo hwe eduru me bi a me nua odofo also pe na pen e ntatea ana aboa sabi aboa bi na hwe ne na monto wo tu no asetene mu no also fa nimde bi firim enti na twere no me ti adanse so se hwe suanimde firi aboa na ede ntatea ede enchen na nyanyanza ni hunumu ni ti ase bi ede efiri no ade ntina na yede aboa ntatea na ede etoto ye ho efise ne na monto bi wo tu no na asetene mu no eno ene ne kan so oyinimdifo edurume bi a wo hwe esutobre aduru a also pedua bi tuwo because ebedun bebi no upeja mu aso kodi dwa no na insu to edu tama epe ne wo ho a menu adofo okuani yi untimi ndua aduade o so bomodin ase di aka no ubepe e de egu o ye nyina ne ka boma ewia ase na awia wi a yete ase ema eno eda no di se eni wo kwa enye kwa na hye nso me mbedi dwumadi wi hu chia me no efrem kofi esuboten betima from esukutu yi pebre na me de maka kire wo se eda epena mu aye dine se eye bosumi na wiye no me kire December no aha ena mi yiri wa ewiese amana manyina na hye nso me anso no me ne esu atenatene nyina no me kire esubonten ne ka kire no me anam sate ase no dade no ena me kire me tu me kire mbobre me kire mahusuo na me de me ka me ko ya buchimem abuchimem fuyi maame haha Joyce wo abuchimem New York yakopon hunhiraw se wo so fa dwumade we ni agoro sa nso na ma fosti ba Elizabeth munyina mu abuchimem kire US ho na mo na me ko ye Amsterdam Clementina also wa Amsterdam also fa dwumade we ni agoro na onwiadofo dwumade we e fa YouTube me kire Esbonti TV ubenya yo ho ko ne sende mo bi wate fama obi na obi so fama obi se munua mode hye makwa mafona mode nyina mosomfo Esbonti matenase eskuto yi pebre ibeyira ma mansa nyina tinimde de hinte osunsum sem no de hinte abrabo mu no aha me de braw wate ase e mo fiafie nti munya pe pebre no montenase e wo mfie o aha na menya mo se po esutene no na meyiri na memfasu eskutu anya votre ahom na sane mu piafo aha malamata o aguna malamata bebia obia no alhamdulillah odoma kuma ala onhira o bebia obia no da wase se o so onya bre na watenase na aguna fo nyina tenase na mum nom se wonum koma na nya aguna fie ho ene yo nene mala mindrusu abeka se ofiase edede je nyina mentimi wase edi panti ne nkremofo yewu akra amse dabi wallahi abode fofora ba wiase yenkobusa no de no de ba wiase ode krono ne ba ya ne ahye ne muden odi yedie ne ba ya ne de ahye ne muden aha se ne nsuruma na yekese a no mahwe kwan a nsuruma ne firi ba ye na asantefo yetesa edi enti ne nkremofo akra beto pe no so mkope ne hyebre edi ehitasem ne o ene mala midrusu wa ase o se die ehita osunsun sem de hinta abrabum adokronti na akora eto asase yesu a ye pede ye hwehwe ne hyebre ye pene hu bebia sebi ne yedie wo na djuma anase ne bofo anase ne angels ne guardian angels what that means the protectors on bebo na mana pija wa system mu no o kopani nyina abre no tinkramo fo monta abre o be ton kokko saa na o de di yi be ton suo eno ani bismillah na yi o mayi tasbai ofanse de o wi pizza no kanka saa no asore na okufi enso abronsan obeku kuresi wo no onuadofo nye easy mala bidrusu be kire de ahinta o saa asetere mu no to onuadofo fanadafo wate emire se me de number beto wo so ade ebro wa hwe no nti ase so de mentime mbusa no wo so eduru wa mema wo so abusa na ade e kire wa hwe so no fa malam number emire se mu no ye de to wa ne frɛ no na wo so onya ehu enimdie na men se bre no meni malam e bi hyase ne atwetwe enkomo no malam alhamdulillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya da yankopa ase ami afefo eni otiefo bi ahweye
wabisa asem ne kre to de man kramofo ye wo akolato a ye hwe no hyebrim no se ye wo no to se wom utie ntie pa ye bedi kan ye den atia agunasum moyede ye bedi kan ye den te se ye gina wa embre so a ye den motiemu ye tiam aha Allahu akbar aha sana ye wo akolato se wom na atia agunasum na so nifa so na benkum so ye betia agunasum na de to sumienu so se ya wo no memenenda anase kwasiada anase joada odini wo ho a wodi firi nyankopon ye den e de baaye meba akora ya wo no to eye asase so se ya pe na matia asama gunasum aha bonkum ni nifa aha eda ejoada brada kwasiada ya wada memeneda efiada aha na mape ni din a ewo sorosoro aha dina wodi baaye utie me se ya wo no memenenda odini wo ho a wodi firi nyankopon ye den e de baaye de mu oh ya hwe ya lukura numu a ya hwe lukura numu a edino da no wo se memenenda ya hwe na ya yidini no se be frɛ no siaka anasa awudu wodi firi soro na ye den e de baaye sa na tie ena enka so ye wie so a na asana ye ho alukran no bi wo ho a ebe ye den ye be twira ma no mo twiro eye entwire bi ama no aha ye de bi ma na wanom na de bi adware no akora ne yawo na tuwe no aha aye korua ne mu no verses na wo mu no mu beyi mu entwire na ne din ne wo mu no aha na mo atwiro na atwire bi ama no na mo de bi adware mo de bi agunanum aha na eye din na mo de be twiro pen ana de ade oh ya yi wo ho a ye de twiro de ade me chance yankramufo yawa ayi bi wo se ukọ uba ya so a yawa ayi wo a ye de to ye nan so a ye twire ye hwel kura nu mu a na ye de na atwiro okay ye twire wi a na ye de bi ama no anom ye de bi adware no enti no nipa no osore a se how se yare nketenkete se wanyina wi bia opaduma mu kwan okwa wanya no de abi nsi na brabo mu aha sa na tie nti we nyina no se oba me maso e ho de a no nyina no eso betwa wallahi enti obi asabi ono no yambusa ne hyebre anase wonko ne nkura bem ne yambusa adwuma obeye no oba wonche waso e wa oba ma hwe mama no e wo adwuma obeye e wo ne hyebre mu me adware ni bi met ma hwehwe na hyebre mu aye bibia ma no met ma hwehwe na hyebre mu sese adwuma se na o se o ya se ye fita adwuma met ma hwehwe na maka chen se fita adwuma kokoye me ma be 6 months ana wan acha be 6 months so oyeye mu ano no malam pacho mo gina aye demons ana abofo na genies ana se koran na mo gina so mutimi hu aye nipa hyebre kuran no nyankopon ene sane edi free esoro ensoin edi ba asase ensoin so wa de ameka no kuran no obi kasa bia ni nje se nyankopon kasa na ewom nye komshani Muhammad alhamdulillah na so komshani nyankopon na edi ma no oya nyame akoa okay nti so alkuran wo we obi anu kasa nim jisa nyankopon ene komshani omumienu pe ena mu kasa wom I see aha nti na ma ye bibia na ya fa alquran na ya kenkan so obi wu kura no a ya kenkan alquran ama no so obi yar kura na se yare no mu yedena ya kenkan alquran na ma no ni nyina so ne sen bofo na ginam ana de ade ntia asa ye nyame kasa ewom no nti ye bom pa ya na nyankopon atie aha ye bom pa ya na nyankopon atie sana tie nti alquran num de nyame anu kasa na ye den ewom sana tie odaroma yetatete se momo eye muslimifo no mo de mo sha se be ye malam ana imam ana se mo be ye komshenifo na mo da eye mum muslim anu a mo ni jinis fo ne nam wan kasa woni wan ne nam
me mom de me ne me bofo me ne me bofo so abofo so abofo apempem ne nam okay aha me mala idirisu me ne fra abofo pempem ene nam anopa awia anwumbre enkopema na dwofa ma de bechi me ne om ne nam okay aha ena ginin so no me ne om ne ya adwuma mo di ginis na ya adwuma aha me di ginin na ya de ya adwuma aha ginis mo di adwuma be na mo de ne rio oh adwuma ya no se so obi wo ho utie tipa obi wo ho opadwuma mu kwan se utie opadwuma mu kwan bi otimi ko adwuma na okwa akoso wo okwa wose ko echina bra okwa echina sanbra bio enye kwa yo sunsun boni bi wo ho okay se wo kwa no ukoduru na wasi wani mu kwan ade me ka no enti datam na ebe sore oba me ho dia datam na me sore me sore na judu mienu na magina mu me ni bofo no ni gini no na bompaye emu odene na ye de amaw inshallah wo koya na ya fo wadwuma no alhamdulillah ha sa na tie ade de me ka no na enso ho obi so ho oba emfate oba be ma bet ma promise oh ma hu kan ni we bosumi we me pese me ye na ifro obo se tam so ya na be ma no ayede okọ omba osan ko chef fufuro bi ma sa na tie minua enye kwa esunsun boni bi na hawo ana nipa boni ni bi na ye den hawo enti mi oba masue ya sa no ma no nyina so betwa bedase eye malam idrus na otene nka no papa yi owagona kase tumi a papa yi obi wo so ndo ne abofo pempempempem ene mutia genies ha mutia atenten no omude mofu afu binfita no ono mne nam na waka kiro se sebi elipa da sedi so otwe na ntwe a na bibi na ekuram ade ekuram no ebi woni sunsun bone ene tai kire enu ti na waware no aka kire no enti na okọ adwuma mu a otworo application ko ba bia etimi ka kire no no de oka kiro se shebre safo no ono ne ala ene shebre safo no na oka kiro se hwe emire bi wo a eduru a sebi na nipa da sani otowa pesunsumni pe eye tumi ana obi okuta tumi efa ho de etwene no na omwa na onsane ana onhye wo shebre ni yie ema mala bi durusu ene egusu a ere bobo eye enkomo no wose me nka nkyero se akura ye wono to wa omun musirini fo no om kasa gu na sum om tiem hey Rafael ana de an akwasi adwa yenimu di na ode baaye enye se omu ka ne kwawo omu wie a mahwe eye na ode baaye no mra odi beto asase isu no o matwere eye Quran verse na ode baaye no ti kra na eye baaye no o mbehwe ehuma o matwere di bia dwaro mamma akora ni bia edro ni bia no omu wie a no mabusa akora nhyebro ode baaye eye o mafa ensoroma no na omde ama no eho yare wa bie no beto akora no eno ho ga de o kyerkyere mu no papa yɛntwa de ene yetatete muselin fo no yɛbɛba no makam na to Allahu akubadu na mudi mani akyerɛ eye awia no ana apuye obade owo awia nim ana owo apuye ana se owo eye Quran na mokenkan yo diama ye omre a ye de som Nyankopɔn utie ebo 1 o'clock ya som Nyankopɔn ya som Nyankopɔn na ba bia ye de ye ni hweye no Nyankopɔn se ye be som no a ye nhwɛ apoye ene ayi ye fanse atoye enti no ye nhwɛ apoye ba bia wia no be pie no aha ye mfa ye ne ye den enkyerɛ ho eno de na o nyame na firi wo ba na se bofo yo wa bisa eno Nyankopɔn se ye ti we se me ne wo mienu se o ye tuntum se o ye fita me ne wo mienu
yɛnim but yɛ kasa ɔyɛ den wɔte ɛno nti na wɔkenka no alikura nim sɛ yɛ bɛsom no a yɛmfa yɛni yɛ den ɛhwɛ apuye aha nti na matam bia wobɛhu ya ɛbɔgwan na kita nsuo na atiamu na ɛfrɛ mu muslimu fue mombra na yɛnyɛ sala agidiefoɔ mombra agidiefoɔ munji nyankopɔm di agidiefoɔ mombra na yɛnso nyankopɔm na yɛnsom no ɛsom bia ni wɔ yɛmbra na yɛnsom no sɛ woyɛ adwuma yɛnyɛ tiamu a na wagya adeɛ no ato sɛ wɔyɛ dɛn wokɔsom nyankopɔm ba na wayɛ dɛn na watoa wadwuma no so saa na ɛteɛ bedase papa ɛyɛ yɛgya Abraham ɛna ɛyɛ twerɛ kronkron kyerɛ Kristo som no mu no ɛyɛ Christianity ɔno yɛgya ɔbɔ adeɛ ɛde som no maa no abrɛ ɔka kyerɛ sɛ ansa na ɛyɛ ɛgya Abraham bɛhu no a ɔmfa ne ti ɛmmɔ fam ɛwɔ yɛ no mmiɛnsa ɔnsɔre ayɛ saa ahomakye bere mu no ɔmfa yɛ de ne ti ɛmmɔ nsu frɛ no na ɔbɛgye ne so Ewurade ɔmmerɛ obi heavens anaasɛ obi ɔsorosoro ɛma yɛhu no na mmerɛ bɛ na mo gyidie mu no mudu hu ɔbɔ adeɛ no na mutumi de frɛ no ɛka mabusadeɛ kyerɛ no yo mmerɛ bi aba Nyankopɔn tam a yɛde frɛ no anadwo enhyɛ ase anadwo dumienu so 12 na tam no na wasɔre sɛ wo sɔre na wayɛ wani a na wakita wusu obedi ka kwa dwonso na wayɛ ho yie kama na wayɛ ho kronkron bi ko Nyankopɔn wo ko Nyankopɔn anim ani kwan sɛ wonyɛ den woyɛ hu fi na wakwa akɔgyina nanim bi ni sɛ wo a wadwonso bi adwonso no bi akeka wotadie mu data no kɔfrɛ Nyankopɔn ɛnyɛ wade me ka no adwonso de nyame ofa wo bɛ dwonso no ɛnyɛ me na Moses ase dwonso kama tadie we nyame frɛ ni so onso nyame da o meso metwa kwa yi ayi atade no ato na me kyerɛ nti onsom onto so atade na firi ho aha je se me atade no ayɛ den e de ato na ma fa flash Nyankopɔn wo kɔ nanim o sɛ wo ho nte Johnson efi aye fi pa Johnson eye fi kɛseɛ Johnson ye fi kɛseɛ papa ntina ma tambia yan kramufoɔ umbon say nyam fretam so ya ye kitabuta ye ko na Johnson bitumi kuto obe 2 minutes na 3 minutes Johnson aha na ato no boase aha say Johnson no kakra bi e be ka kire bi anma se bi ngu na tade mu so wan ti oye no hu wi a na oba be kita nso na akwakoye sallah na anadwo no so no ameka no anadwo dumienu ediba 12 o'clock 1 o'clock to 2 o'clock to 3 o'clock no nyina data me Nyankopɔn afiri so enso num aba asase nso we so data no bebisa sɛ makwa be na ehia moa na memboa no nyame aha ofiri so soro from 12 to 3 o'clock aha no aben fam no aka chen sɛ one no bɔfo no makwa ben ene ohia moa na maboa no minua sɛ wonya gidie ni a that time no wada entira ma o ka kira Abraham sɛ on sorry 3 o'clock on fa no momambo fam ade a wo hwɛ no no obenye den ne sabeka papa wadaroma yeso empenifo se bohu Awurade a ade so kasa kyerɛ mframa aha Awurade oni fom ɛna apuye a wo kan sɛ yɛmfa yɛ ni nkyerɛ apuye yehu bibi efiri hɔ ɛno sɛ de nya kyerɛ apuye enti efom nam de biti bɔ hɔ no asase so se yɛ frɛ na asase ya ana asase so tumi wo asase na wo ti bɔ hɔ sɛ ɔmoa ana sɛ die enti na wo wano amfa wano fafa we ɛnkasa na wo ti na wo kɔbɔ fom yowa eyepa nyame se that time no a wo de wo ma bo fam no de hia wo bia no that time no wo de wasi aba fam de hia wo wakuma mu nyina no ye den
ka kire no enti ni ti uti na odebo fom ni nyina so ne se aha na me kire wo no ebia me pe wo mobile phone wo ebia to what the America no me miniska wa me de betobi what the America no enti data ma me ma soro no ma ye mani a so what the America no me de me momo abofam ene de aka me ne me nyankopon tam ade ehiam no se me ka kire no minima sati kremo bi o sorry ya na mra ne yaso odi ntie se pujete ni tihwi fom se pau ene moje prim no unyiri se ye tie de kobo we be pra enti kefi ya no fafan ya ye bu kotodwe na nke peje ye tika kren kenke ya no ye de kasada kan ya meti enye yi enti kristofo no mo gina aya ba ye de de se bo chansim kan ye twetwe se kan ye de ababobo ya me onti on onu nyina otie nyankopon otie obi ampaibo na ye tie de ko bofom ye aha ntira ma me ka no ye nkramufo bo nyankopon boye no anka ye som no nka ye mremreme e de maye nyankopon ye som no ye mremreme a wo de maye ma me kira obibi se me mitowe se me tu kwan akobe ha ne akra nyankopon sala no wan hye no enhye se menya no se 4 times you know me be kwa sabo wa no me kwa froka no metma ye no 2 mienu sei se me kodu na satereba metma ye no 2 sa nam de aba oh I see so wa hu but ye no bi mu wo ho omo mpa nya me frɛ no ntino na asa kwa akɔyɛ dindindin ama omo enya sa nya me frɛ de enya di no eye mremremre ba de me ka no achiruya kwa ye kan nyame ose wo yare a manya achiruya achiruya no aye ka no tem kro kam ye bio aha se wo yare a me twa osa se wo yare a wan shaw se wo osa so ho a wonti bi wo dia ne se obi wo ho oye hiani oye hiani woni bibia se bia mra no beso a obenum nsuo no woni sika wo ho enti no wow yare bi wo so no wutie ne do anwumbra no apesika so odi betuma to koko ana se obetuma to mu bi eda no aha don so di aha me so nyame ezo ahira mo na ni gie mu ana se onso ye fasting no nyame so de ahira me aha na ni gie nhira no a obenya no saa na oso be den obenya saa to so me ba ko no wow so enti nkra mo so ma ye den no edin enya dene me say anya dene papa se me pa menya me yere busaja aja ba spiritual professor se wo nya efiewura na efiewura da opa 3 o'clock na wo na bapa besi mi ja me yere akosoma awurade dim tekobo se time ho anya 3 o'clock na ye de that time no a wo so no una that time no de una wo sire bibia fi nyankopon wo what the America no that time no una wo sire bibia fi nyankopon wo sa 12 o'clock 1 o'clock 2 o'clock nya una wo sire bibia ye de afri nyankopon ho aha sa na tie na edi free 4 kramufo ebetia mu ebo 440 yetia mu 5 na gina na ye sala ade ni dina mon kom kokuam na mon kana boko na mo ti mo free ready de musa se obi wo ho a utie obi wo wada wantia mu a wante so obi kura wa utia mu kura wante gisa okobo no pono ansa na wasore sa na tie entra mu tie mu gasa aha entra ma ye tie mu no yemra yachi ne yemra eye enkura ne hyebre so ene ye hunu se ene kremoni oto ngepe ne yatima from ede e kasa ena muka guna sume ne nkyira se ne sen tie mu ye tie guna sum no nipa no aba asase so no se waba asase no so no osom wo ha no be ye den obesom so e kremoni wo se utia guna sum obete utia gu Allahu akbar ami so utia guna sum no utia gu ha na utia gu ha ti utia guna sum sa no a ono sorry obete owo se ni nwa na afre no yo a mo ya hwa de ene ya tiem ye de eye verses a anase ni din
ade adwira no ama yehu se bofo abetena ni mu eye de na mu se adwuma we ene fata no ana adwuma we na odoma nkoman ala ade ma ne se omra be yo Nyankopon onya bo wa wonya bo pe wa bo wa dwuma wo beba be ye no asase we so dwuma die bia beba be di no asase we so bia no Nyankopon wa ba to o men ka se bia nipa no ba wo be bo kro no ene de wamfa no Nyankopon amfa no ambo no obenum wi wamfa no ambo no se wo obenum nsan wamfa no ambo no wa de meka no se udwuma di a obeba se wo ye kramoni o wa de meka no udwuma di a onya bo wo pe first one onya me frɛ sika wo wadwuma obeye wa waresem so wadwuma sem wiase we mu bibia obeye bia no Nyankopon ayɛ de aka ho ansa na wa yɛ den aha wo de abasa se we so sa na tie e de na muhu ese nyame se we oyɛ doctor nyame se we oyɛ ntemtweroni nyame se we oyɛ we enti wo ye bobɔ ho ban ama wo na kwa be so na mutimi hu na mo bɔ ho ban ma akora no ampa obefuti ni mofrase nyina no eno ana obeya be ka madam ba ko emusire nimni yesu ano oye pe na ya pake cement paper no na o sha ase no oyim no ohhehye edi time bia no anopa oya osore 6 a ohhehye ma ne bo eye 9 a no akoya asore no awohoro no ho no wajani amana kudi agura ebofo a no obehhehye na bo 6 Saturday no ode dwanwoma no akyekere na ode kɔ eye railway so na ode akoto no maton ene ode asifi ode atoka eye de ne no muhu se adwuma na ye dia yo eye ne hyebra ode fira asase so baaye nte bede be wohu me a me ni aso wo ye sunsumni aha ko be so muhu yo ende ya gisa oba masue o eso oba wase o obra masue o ha dia ende me de obesi bia no mechire mu akyere o me da ase malam ya hwa de wa ase aha ene ya santifo ejiri se eja ne na na ede ewuye ye wa ginade wo papa fie aha ene wa ginade ewo mama fie eno ena ye kabo mu a ede ye pija ekosoro mo so mo hwede mo hwe mama fie ene de egbusa enipa ehyebre ana sabi mo fa kwa be so no mu se hyebre wi efri mama fie na ha no wadaroma se onipa no wanyina wi a eno ne se nipa no abusua mienu ni nyina no yo obi wo ha ya wo to wa wani ohun se akola wa basa se we so no de gina bra ti se obehu so we nipa bonefo a obe ha wo sunsum what de America no we nipa bonefo a o hyebra o de baaye no kra no obetima pepa firi wo enti ma obehu no obi o ya munyam ni kase hu na otu nsa akwa we ya munyam ni kase nso obo emfa obeye bibia emfa no nyina no yesunsum ase oba masue ye hode a bibia so betwa ana ye oba bi wo otu nsa oba wo no ho fe pa ka be ma be pimpim kra gina akra no a onya no but oba no be ma ban ho a oji mama no be ma ban ho a obehu se woni we mu na enye yesunsum bone I see ti wo ba ma so ye o nyina no nyina no so betwa be da say wadaroma wachi wo number ye sen machi me number me number ye 0542 2174 yo ana 0543 865960 yo papa na chi e wo ye aguna uduru aguna fie pe no wa frɛ number 0542 552174 ana 0543865960 mala midrisu ene guso ene twetwe komo o se nipa da sani ye wo to wo pe na wo ye kremoni ana wo ye nipa da sani bia na enam se bi wo de hyebre baaye no o se ye busa wo wan kasa na ye hu nchi se adwuma ben na wo de ba bofo ben de de edi wachi a wo de ba to mutiem egu asu Allahu akbar bonkum ni nifa mutimu wi a dane ye wo no se ye dwada efiada ebenada ana se wo krada no mu gina so a mu busa ewurade e wo ye twere konkron ni mu e kire eye buseri eye Quran mu
na mo hu hyebre no bebi a ɛwɔ sɛ ɔmo ɛyɛ nyamaya de ma ɔmo wi a ɔmo bɛtwerɛ verses no ɔmo de bi adwiraw ɔmo de bi ama wanom efiti wɔ na afei na ɔmo tutu wɔ na mo ansi ɛwɔ sunsum sɛ mu na ne nyinaa akyi no sɛ bi yenye o saa bi woyɛ santini o woyɛ ahunani o woyɛ dagomani o woyɛ siremni o woyɛ sereba o ana woyɛ mese ana yɛ se enipa da sɛ ni bia na ɛnɛ yenye o bia ɔba na so yɛ a ɔbɛboa na ɔsɛ abrabɔ no koraa nso no asɛe a na wohu w'anim ne w'akyi a wobɛn na ɛno nso so woba na so yɛ a wobɛhu kwan fa so a ɔbɛboa ɔsɛ wɔn deɛ ɔdan ɛyɛ abɔfo a nyame da dom no ɛne genius ɛna ɔno ɔmo nam a otimi de boa enipa da sɛ ni ɛwɔ yɛ wie bere mu nti onua dɔfo ɔha bɛ na ɔnam mu amane bɛ na ɔyɛ de uti ɛtetew sɛ ɛnɛ wonya bɛrima ne ne nware ana bɛrima sɛ bi umɛmɛma ayɛ mmerɛ ana ahaw amane bɛ na wofa mu a ɔmɔde aso bɛfrɛ 0542552174 ana 0543865960 malam idrusu ɛwɔ ase a igusu ɛne twetwe nkɔmɔ malam mmerɛ bɛ mpa no bɔfo bɔ mpudumpu no wɔ fie sɛ me emra me no obofo no me no mo eka bom no na me on 15 years 15 years ni me no obofo mo amunam ni gene for no na me 15 years okay na me 15 years e ba so hu omo na kwa be so na wo hia omo kasa be na omo ka yo kasa na de obama sue wo de a ana de mpakora no obama sue wo de a obehu na emra sebofo no se mihia no ha enini me tata bia kura mi we na me de bompa ehunu abofo we na me de bompa ehunu ginifo no ade ekuta wi we ya na me di maduma die nyina wa asase we so asemu na betumi wom we ene tumi wom we wa hunu sa no oh o da bamra masie o se tumi nimo tumi wo mo obehu bibi ade odi to obetima da no wo na se beda no bibi oh ha de me de minyi bibia nkyerɛ o ɛna me ka se we se to ayi we owas ade asɛm ho a me kan ɛde bɔ mpae ho we ɛna me di ye madwuma die bia sabi me se obi adwuma o obi oba tv so a no de bansere bia gu ha no de bia gu ha no adebi me said wo sia hu mi hai wo ba masio asa na te me dit we ani alquran ɛna me di ye madwuma unye se bibi hyase bibia nhyase bibia se me de koji mo agbalagba bi debi we ani alquran ɛna me di ye adwuma so obi na ye obi na nwono ye no kra obi na ye na yawo alquran wo say sabi o onye kramuni na alfatiha de ade kan ya de franya mi alhamdu met marking cancer be 200 we 99 ni met marking cancer de abo mpaye ade a wo de ba no inshallah o be ya adwuma I see we na me de me ye me wiase bibia we na me de bo mpaye hunu aso obofo pempem ene motia pempem no we na me de hu omo malam me wo gidie bi se nkramofo mo wo eye kasa bi mo ka na mo de efrefre anyabe bi mu ebi se abata jazawada na mo fre eye rukiyayu makiyayu yufreyu jibriyo samseyo omo gina mo de na de na mo de sa abofo na na sa anyame na mo fre no dwumade ebe na mo ba asetenemu ebe yema mo dwumade a omo ba yesta ebe yema yese first one mutim boy ho ban sa nyame no yes de gina ma hwan bofo ben a bofo no me se obama sie ho de a nyina no behu yo obama sie ho de a wona bibia ho sa na tie se obofo se me bompa obofo oba me wa me do nyankopɔ hata sori esurunsun ye ni fansun yi se me wotumi bibia nyame da aboforo mu won taban anaso mu kuta nipadua si no mo ba mo nkyɛn that time na obofo no beba me nkyɛn no se ma ya me won basabasa bi a me da obofo oba me ho a won be me ene ne se bi wa metimi ni oba akwa akoda me ngare efi wo me ho
what the me Jeffrey amene na me ma me yen kramofo de se me no oba da sisi a o se me ye de me so nko dwara konkron e ka dwara konkron ne de adwara konkron no e no kare wa bisa adwara konkron ne se sisi a me no oba da what the me ka no o se me nso nsansuo emgu me buta no me nwura adwaye o de me ka no me nwuru bibia na makita nsuo te se me koye sala no a o o de me ka no na ma bompa na me bibia adware bia siesie me correct ansa na ma ye den ma ba ba gina wa bompa ye obi obu se okoya na obuta wo hwe gutiri hu na ohoro anase buta no de wo huru tiri dodo sen onsa hu dodo sen wona hu dodo sen ansa na aye dware konkron first one no wo be ya ti say kit ye kitansuo ya boko akodwonso boko akohoro hu kama oba ya na aba be tansuo oba horo onsa miensa nsai say ya odu pienso bia na odu ahohoro sa miensa ba say ya mienu miensa na ahohoro wa no so miensa no ase no wadi nsu awura miensa na ahohoro ko wirim anko ase wo sabio wonye bi ninti no yo enti wo ya no misa miensa na ahohoro wa no so miensa na ahohoro ha miensa na ahohoro ha miensa wa de meka no asa na wodi akọ otiro yese mo ankasa numbers mo fani agro enti miensa no edi ne nyina so ben miensa na nye baako enye baako sa na nyankopon o alquran mu miensa miensa gina made en miensa no nyamsu a yekita no yenya no baako se o sansu a wo horo wanim baako se yenya no baako so emra komchani kwaji nyankopon nyamfre ebaaye no okwa nyankopon ye den ema no baako 50 ori na man 50 nyamfre no 50 baako 50 da ko yansum no baako 50 na say komchani e wachidi foi o mo asem odene sanko sere ntoso abraham ka je wo se sanko sere ntoso na okwa sere ntoso no ebaaye wo se wayi so ama na aba ka 5 mina 5 no yankramufo no sabi obi mu asa 5 no kura wonye ontimi me fatum so aye me yebi sa me yiba be yebi enti nyamisuo no de wal kuran mu enti ye bibia ye be yebia no e wal kuran mu ye bibia ye be ye no asase we so ye mfa ye pe se ye pe nyame se alukura no asem yenyi bi mfirimu ena ye mfa bi nkan sa na tie nyame kasa na ewom enti se me be kasa alukura no se na tie yeyi bi yetimi di bi kan ma twantoro me da se mala mindurusu ena hotel nkan ne number na 0542552174 na 0543865960 na ma bi ma mo na tum oso betima afra badwumadi eso abra offer 0244840108 and I say 020555000215 na me busa say aditi ne nkramofuo omo wa kra no mabusa akranum se ehyebre ya santefo ye ntanye enu na papa ye bai o se debi kofi wrong inipa de sane die owo no pe also one okore de hyebre okobusa ninchi ade no de ba asase so se otamfo no ananhyehyɛ bɔne bi wɔ mu a na wɔyɛ efiri ama no na hyebrɛ no wɔde agina yie ama no wɔso wadwen kyerɛ wɔsɛn etwa sɛ nipa de sani yɛ wo yɛ ma yɛ hwehwɛ hyebrɛ ni ma no anaasɛ yɛ gyama akora no nyini saa eduruma bi a yakɔpɛ ne nsoroma no wɔso betuma ba dwumadie so abra wɔ 0244840108 ana 020500 ewiase na okwa dwumadie na guso a wohwɛ no ahayi KUMAWOOD TV kofias bonten ena miguso a me edi dwumadie ho nkyia me na abrabɔ no yɛ bɔ no de bia meka ho bɛde wo hu hyebrɛ bɛde wo hu wasetrem ɛyɛde ensoroma wampani ni bia afa ho ambata na unya eyeyedie no mala midrusu a wo fia eguso a ene ne bɔ nkomo no ofrefo bakwaba memfa de hello Salam alaikum. Malaikum salam. Eba chabo ko na oswe. Ase na je be sele ba. Eba chawo so, chira wadwe ne yanko.
preacher na say we yeah me pacho oye eduro eye bibi eduro ehwehwe sunsun mu enipa hyebere mu na oyo na dwuma de yiri no me pacho ai ana say yo bacho say na say yo hin pasa me pacho na so ye agona yeguso ne twetwe nkomo wa ase nti emire sem no besa man ne telephone ba no ababio me das. Hello? Hello? Hello, good evening. Good evening, sir. Pacho, me tiye malam cheche no. Na pacho me wo asembita kitu bia me pese mbita no. Me bacha kwan ho. Pacho, ose eya ye tiam egu akwala na su. Pacho pese me wo se o kwan ben so fite me bi enkremoni. Okay. Ewo kwan ben so entiemu no meti ase ba wo se o kire mu yie na manfo nyanti ase se enti a yetiemu wankasa edi entina mumu nkramofuo ye mutiem gu nkrasum that one say order the program enti a me say o kire mu yie na manfo nya enti ase enti a yetiemu egu akwala so ni se ubetu akwala no din nti abadi to edina o de beto akwala no na wo betiem sene ya efrenya me na tero wa dia ma akwala no mate na shebre na o kire se se wo hwe akwala no shebre mu no na nipa no onye enkremoni papa ye hwe akwala shebre mu wona se bia busia no anase eja no wa bambu bia o bebo akwala no ho ban no afaso eja bia nso nim kwan obefaso am obi nso nim kwan obefaso abon no ne ban ho ban amana bediye mate me da so enye enkremoni bia na hwe ekohwe akwala shebrem se tintina se enkremofo hwe shebrem enye no kwe mate bisu me da wanu ase won korete wono bacho me da ase also betimi ababra of 0244840108 0244840108 mala midrusu bisu a wo fia ase oso wadwen kire ne sen se enkremofo no dodo ana efana na wakohwe hyebre emu malam obi nya ma so no na papa ne se enyina so ben pa ntina mutiem egu akora na so mtika bo obi mam na hyebre no so no obi eni kwan fa so a ofaso ebo de ba ho ban ene ne so no ma yi yo ene de wabisa denti a we kramuni misumi ye kramuni kramuni nyankopa ma yata asese wo bato atia guna sum what the american no tia guna sum no so we kramuni what the american no sabi christian ni be na wa wo ne ba wa tia guna sum da dabi ye de nso ni eye nsa yo wa yeso ye nkramufo o se tia guna sum what the american no e na shebre mu so a ye ka no shebre mu no utie me shebre mu no obi wa kowi na ewia ya to aso hello yes sir Assalamu alaikum. Malaikum salam hello hello wo jao mo hello hello yes sir good evening good evening sir pacho kapese ba program me pacho wo so no program me pacho I was live hello papa pacho chira wadwene yanko wadaro ma wo so good evening evening boss Midamasiti emma mo for ina ajo malam no o chirechiri no Islam no Islam no o chirechiri no na enyefe o chirechiri mo o chirechiri no ebito senekakra se o se Islam yetiem egu akolaso ye ikama emse itiem no yese ntiem keke someone o someone wo chira akwala no se someone wa wu na to someone mu enti a wo so tiem ku mu nsa the left aso no
now why you come go right no that time no na what did not what fans just some no what would not and just some no ana what is so masante no enye opa kakra nti se wa nti no what is some no eye ade a wo na to ana wose hwehwe mu aye hwehwe mu no pato Islam no Islam malam fo na ba na mo be business no mo ye business na mo hwe senior be ya Islam no mo kan we try yenye business o ayi sua de wada romanti free yes ye sua de enu nti na mama okwa wo so kire wa adwen nti ye sua de enye ba kofo asem eye nyina ye abusua nti onye business wo ma ha ai me alter room ye sua de me da se ye sua de a wo chire mu a wo chire mu senior be ya atiefo na o pe Islam aba no o be fa Islam no na Islam hwehwe mu bia nim so ko ready ba bi grab ya no ko hwe u bi bia me da se edi nim sa abato me da se na wo chire mu a wo chire mu na esisi so emaye all right you know we malama se bi wo chire mu se ne be ya som no e beto mpo na so som no na obi tinchen na wo som no emuye baba mai me da se me da se also bet member Jumedi so na emu malam number na 0542 552174 and 0543 865960. Hello. Hello. Yes sir. Pacho, good evening. Evening. Pacho malam ni. Me pacho ahayes KUMAWOOD TV. Malam ofiase obetimi so ade wadwen kira aba. Okay, Pacho na malam kai bi se money gini for the ejima. Me kre. Pacho mzuni bisa se no se kai bi se money gini o we wa krai we she premier de. Ba me du pese me bisa se kamusumu no ndio says believe. The thought says you know what we believe in destiny. I just what I say. So the destiny did there never to be also then we did the same thing you know the Muslims you know they very shape what I say. Okay. In person or the honor training Mate. Bidase. Okay. So bidase. So Yakobo an say ifredo a me family last call na me di Jumedi eso. Ye ka kire. Mpacho ne masaba biom. Person kire meaning of malam ena buka because oku ye kamofo na ni mate. Ye ka malam e kire fu. Oje bia okuta pansire na tibi isunsum juma. Enti wanka so we buka ni. Mane pe ku ye kamofo ni mate. Papa obi nguo ni mu ase o. Papa debi ti opanyini aha eya bisua se ebia on se ono akasa twi ni credit me na me so na no na ma kirekirim biom de kase na okan de okan ni nyina eye pew me na ma nsoso efiri se o se kasa mu kasa gu akora na so mu no kire se wabakra musum na m kase no obehuni nua se aha enye no eti tie ni nsem na okan na meka bia soso no enti mentra se bia asem na okan no se be otu futuro gu ni pani eno ne 1 2 o se ankrade shabreda yekobusa mu no ne krada da ye be woro no eno na omo be ko eye Quran mu ne ye kwakotwero wotase ye de bia mananom ye de bia dwira no na wankasa hunum se beba so ye kremoni a minim se kremoni mo ogidie se se mo twero egu eye baka board no so a mo horo na mo de aye de ebianom na mo de bia dwira o ye saade no enimu sa unyine unye opanyine unye dabi unye oh unye bibusa unye kremoni papa bia obewuni bitana se wo ya saade na yenye yo mate onya wona eguma hodo bebre yenye saade no mate mame fa osia na meso kateche ba komra dom no do so fa chame papa so mo pie sie kronkro ba kope wadaro ma akwa mitiu
akonya no ho to aso kakra person mechanic say wow all kasa no be kan Bible dey kan now what do you pass Quran to Bible because Bible 570 years na Quran eba uda na no Quran Yeshua Messiah say Jesus Christ no ta mo pa yo be ne mo nya tu ko ti na ta chi yo ha ni su bu ta chi no opo o ma se be ko be na to no Messiah na ta le de o para kai ta no ke eja fese ya eye oso jode me pa cho Abraham beba Abraham otani na so ya santini ana o ye Israel ni me Israel Abraham di na kasa ka Abraham no eya santini ana Israel ni oh menka Ghana se me se edin Abraham no eya santini ana Israel di asemo Abraham no okay Abraham no che se meba ti addition is so me se ye sua de etime me condemn ya se ye bi uka Kristo meba me say o se eye Bible no ba 500 before Quran ana me busa say Abraham eye kremodin ana say Israel din onye o asem papa eye kremodin oh papa kan kwacha danfo ensa danfo me say Abraham din no eye kremodin ana say eye Israel din mo Israel din dia ana me busa say adentina ye Christopher no ye say bom papa nanso Abraham busa say papa Jehovah kwa beso meso mo se fa otibo ho e o Genesis ho o din tibo ho ana mebo a yeje Samuel meba yeje Samuel emre to no dia din ya okoyi da yeso no o fa ni ti amo ho oh there be maybe tutum nyoma bi no wati asemase no walende baby only free no tie u free Genesis na anokugu Jesus Christ so to bo ase medi u bo wachi Abraham meba Abraham won ma miedu opa mu Isaac na Ishmael manifa east mebo a o manifi efa east na aba kon fa west na one dey so many di kan sha ase you me say how much is to buy you know well let's see no to be done better ya let's go be done better ya to no better ya na better ya all man no o ka claim ni try ba o ma ba ni say dem go kan tell me say Abraham Yankopon no Abraham Yankopon no ya ko Yankopon ne ko Yankopon kon se ni ba ya no wan me ta esima ate ko o wa kan ko no ko ni sa ne better na ye ka bra asem o da wura konshani asem we mu se mu I don't think continue the one that can after Jesus Christ no when Abraham was to be continue the one that can ana akabebe de say a Christopher me hwe esoma ye kan say Isaac no osom emonwa Isaac osom bana na ye de ma no Isaac esoma osom no enu ana efu ma be ni o ya sure enu ana efu ma be ena me catch on say me nkotwe Nyankopon fi say edin a ye de ma eye Abraham na Jehovah edin na etu Jehovah say Jehovah Nyankopon ena ye yayira papa embra na ye tia me na won kasa me se me hiaw me hiaw osidua say na ensem ho eye me papa eye kwa me tan bone ena o twatwo papa Mado me do emre na tia me. E wo pasie mani agye ye Christopher. Wo pasie na mani agye Yesu e ka wo Yesu ade. Papa emre na ya be about 2 minutes. Waso e wo die adwumadie na wodi no ho. Yo etwa so ba wo nchen. Adwumadie a medi na obi wo ha o yare. Obekina wonya yaresa. What dey America no? Oba ma yaresa Nyankopon di. Eni alkranti me sa yare no ama o. Ami obi so wa opawo wonya bi oba maso ya wa Nyankopon ti alkuranti uba obenya awo mba no yare bi wo otimi ko doctor ya say ai fabulous ene kotoko anya kotoko yare bi wo efer fabulous mba no ya waka upra me say kotoko anya kotoko fabulous ya botre na me nkire o
china say Nyankopon pa bisa doctor for say yare be na friend fabulous mate where mo twa wona ma me mo record yare be na say friend say fabulous yare be na friend say fabulous mo him say eno ye kotoko enya kotoko yare piao yare se wo ba ma se wo ho a me ma na otwe mienu Nyankopon ti alquran ti se odi na wo a no wadro ade na wo me no wadro ade no wadro ade na wo no fabulous yare no fabulous ya duro no ho inshallah se ewo so a bobodi ase bo hu malam akiri kwan obi o fibroid owo eye malaria se bi be ma o mre waye mreyo se bi wo hyebre na unhunu akiri kwan adwuma na wunya bia bobodi ase o be frɛ malam 0542552174 ana 0543865960 malam ba ko pe ni enko yare no obi wo kra na o esi wo ha Nyankopon ti inshallah alquran nti oba mesa na yare me da say o say yare wo bia wo bia bo modi ase obehia nimpu na o ka kire say ewurade Nyankopon ala ndidi muti obesa yare me dia ni ko Facebook nten papa eye spiritual professor be bia wo bia no be chiawo aha na me dwuma die ni besi be dia ni ko Facebook nten